Yama obi bia live so nganije nga hosepel nga ho ase masanga ba be kan yensa ewo Akro live so ena ye bnada no num abo atwamu ide na mo amunim yiwe ya Akro live yen na yen aba mo mfiri so a ye de Kenkan me erebre mu yi nana esare kontima ko otoso ye bien akwamu akrade won kronti hene na oka ase mi se asehwede ye wo ho onipa biara utumi hinti wo hwiase na emom se yebehu se uyo obi a wa hoden yebehu se uyo obi a oyo berema a uhusisi hu so a na ese se wo hwiase a utumi esa nsori biu ye di ntia kese ekoma eja oba ene sunsun kronkron se woda so ehwe ye so ebedu sesei won ahoden won adomara kwa no won woda so ehwe yen na wo man ahoden enti no yentumi enyi won sa ibio yede aseda kese ekoma yen sponsors you yen achi taifo a wo boy yen achi dom da biara a ne odikan ene Akro Media oye printing and typing, photocopy, binding, graphic picture enlargement, framing. Just say bibia efa infoni bibia efa typing and printing. Say bia pe say we book bi any adi bia just say oko print Akro Media you Akro Media we betimi ayama fe Akro Media ewo Okuapemang Junction se wo pese we ne Akro Media edidwuma screen no so no ne number ewo ho ana ni Jacqueline's Enterprise oye mobile money vendor ana so oye momo transfer oye voda cash oye tik jese bibia efa electric ana se e-money hono ya de a oye bi auto credit auto sim cards unze Ghana ha no se MTN fo ebe ma wo to me and as service providers be ma wo to me ama we to me aye registration na e che se e obi a udi mu ankasa ana ni Jacqueline edisa na ema ni nyina bidwuma ewo ho na hefa ana se mobile money shop bank na wakwa wo ma wagu atena se no wo ma unsu no wabisa se bi a wo pe wealth ana se wo pe hwita no you ana ni Jacqueline nkwan na oye me pa cha ho de o ma bie o ma Guinness wo ho de bi soft drinks am nsu nkwan na ana ni Jacqueline o ma kumis concept ono so djuma odi ane so ono de obetwitwa mfoni kama obetwa mfoni kan no anka obetwa mfoni ana bronya na se mpanyin manimu bia bi na aba ana se na so se de biri biara yetumi twa mfoni na obetwa mfoni na anim ada ho na daachi bi odi akire nchirima no akire won se eyi na me ba be di me birthday na me twa ya na kire se kumis concept na ewe se odi se adwuma no ubetumi anya video a eni beda ho fefefe afebo te se apocalypto movie na kire se kumis concept na ewe se utumi ema o edit videos no ema kama ni video no enye ne a obewia na colors na sesa ne ho tese bi wo ho na wo atari green enso ebewie na wo red there bi kumis concept de oni sa adwuma no bi kura se kura GTV fo aye se woni ni be di dwuma esa ne nsa no a eye feninti major pharmacy ono nso oye pharmacy kese pa won abue ewo Okuapemang ha you chese edru biara opese utono se uko major pharmacy a ubenya biato why testing of malaria sugar level BP STIs chese bibia opese o test efa umoja ana se wa apomuden honom uko major pharmacy a wo behwe ama ofefefe ebe nruton so a major pharmacy o di dwuma chese o ya ade papa se uko ho enye se bia odu wa pe bia uti na ye o ya ukwa ha no wa ma parasi konom da bi obi so mpacho brebeng na efiase wo bisa won sem bebire mi se da bi se ya me ko se na ya yam timu e na ma miti pai me du hu a wo ma me ba ko ya bia we mi du fie na asen me ho na atomi enti se bi biara ha wa uko major pharmacy a wo be hwew na ohu ato kama bia onzu mpo no se wo pese wodi nuru no ebre wo fie a major pharmacy betumi de aduru no abre o meka delivery baby biara wo no or the edruno ebebro into uko hospital na say bia doctor akire weduru ama wa chingu nya bi udi nko chingu pum ha ho faka se oni ekropon a faka na ka se ubesi ewo otomo anaze mama otomo ho ewo ekropon ho no udu si wo mama otomo a ni opposite pay anaze brackets in nchen ho pay anaze ekropon MTN office ni nchen anaze soccer bet na se honom pay e na major pharmacy wo
for Reno Enterprise. You for Reno Enterprise. Empanyin say me say, I will brofum. O say after a hard day's work, you need a merenda. You. Enti insu de eyade a ehu hia ema onipa papa na wanu munsu awie mpo Bible mu no emra Yesu Kristo okọ ayefrusia ase a na niema bia asesa wo frɛ Yesu o se oh Yesu me ba Yesu amara mesrɛ o ai nsa ye dizi dwuma no ni nyina wa asa enti na mepɛdɛ wo ye ma me ne se mepɛdɛ wuhyira bi so na oh Mary pa Yesu kyɛw na Yesu nso ka kyɛ ne ma me se oh besia abaze na epede emeye no say opese osire nsuso na chese edan nsa kama oba for Reno Enterprise a chese saa niema ni bi e na ya hyehye wo ho e na ye den yereton insu a wonom na se egu koma ho a koma yare eko ntehyewa eko chese yare biara etimi etu eko for Reno Enterprise eton insu tuamu insu biara a ewo Ghana ha no oton bi ne shop no ewo Kodumasi opposite yi na aba beye party na oba beye ayefro na aba be hia mpo boys gathering bi na mo say won fa pure water anya boys gathering bi o aya mo nom to amu nsu na what there bi onom na wakata so na ukuta wa de kama na bibia aye kama enti mesere se ope bi ato a o Kodumasi opposite ana se wudu PTC junction na udi bi so bia se wo hwehwe for Reno Enterprise obi biara ebe kire Sem muhu ni a Saturday no ye no enije kese pa na ye de ba ekropon ha enti no wo ye adwuma na wo bra ya ahome onyankopon kura ahome na wo kwame atenga ene ye de san bo ahye nhoma a ya tu ni din Brako a eye ochiame kwame na edi na ekire we no na wotwi etwa mu no ye hu ohaw a ba Brako so na fu a oye no oja to mu bram me say yo kan sigwa say agbogblosio honom na afi bia oja to Brako so abrabo mu na afi bia oja etom you afi we de yo jankasa na etom na enye kaadom fu na efi obra kire na ebe boya na anka ordinance aguniti ni kuro ordinance akuro di guniti no ewie nanso esa ne say na Brako wasi emim say ono de abrabo obesa da abo enti no wama eno antoto na se ene yebetua so afi bia foforo yebehwe ne a ebesi ewo afuhyew no achi muhu yen ewo muskun si so a me nyame ba ampem daako me na me maame sweet 16 mama bina gboche you and I yen ata na de yen say yellow you and I yere che say Ghana ye wo fa gudi ye wazo ye ewo Ghana ham enu nti na se mu say yen say yellow na enu nti ene me aya yere Kenkan afi no wa to the thing say benu sua emia enti me se yon kwa na wore hwa ma utimu nya den da bi eyi nya fufu a o te se ohore ba upia hyemuka ase da bi edu mmia hye baten ne so a obia behwe bi you enti yesere se yon kwa na hwa mmia hye baten no so na unia enso enhwe ebi enti yense emre kura no yebema ye maame abo ahye nhomanimu na yefiase akenkan yo nyame ba me da ase baby aye do se benu so a emia nsam ahoro a etoto Brako yi anka eyobi a na anka ne a ediara ne se okansi na eye den na menkode misodua mu na apan mi so ni obra no de me besiara ni ma aye na anye ya wonto me aye biegu na me mpemi baby me ntena enya anye yi ara ne nanso Brako ama enumu biara entu na basem ofa no se enye ne onipa pe biara na ne nsaka okai asem a da bi ho wo ka kire no se ne a omia na ni fufu mu no fufu mu no afi okai se wonom ehina akrumu a wonsa sifem ne a eye nwonwa ne se na yiri ya aforu a ebinum susu wi se wabehia ehia kwa etete se wo na aware mu nti obeja ne kunu akọ ne nchino gina pintin hye ne kunu beni ha Brako sangua amefoforo wani a ewuyi a entumi ansori bio no ananu
onyame adom saabere no mu na ne kooko no sɔre ma wusi mu a na wuhu sɛ adwuma yɛ dampa nea ɛyɛ anigye ne sɛ ɔbrakyerɛ mmerante pii nso dodo mmefu yɛ kooko ma a ɛfei ɔbrakyerɛ ani fi ase bae sɛ ɔbrakyerɛ ni aberanteɛ biara sɔre anɔpa a nea n'ani kyerɛ ara ne kwan mu wɔyee wɔn ho yɛ adwuma ma obiara a ofi bɔbra pa sɛ guase akamani anaa kyenkyen tɛkyikuro si hɔ a na ohu sɛ obi mmɔ ɔbra ma obi nea ɔbrakyerɛ mmerante hui ara ne sɛ ɛsɛ sɛ wɔka wɔn ho bom yɛ biako sɛbe duakoro gye mframa a ebu na bɛnu nso so a emia bio nea wadi kan no na wotu n'akyigya ɔbrakyerɛ mmerante a wɔdodo mfu yi hui sɛ agyinamoa wɔ piafo a anka ɔyɛ namsen ɔkraman ɛno nti ɛsɛ sɛ wɔhyɛ wɔn sapo mu nsu afei wohui sɛ wobɛforo dua a wofi n'ase na womfi ne soro mpanyin sɛ ɔbatafo gya agoo wɔ akyi nea ehia ne ɔsahene odikanfo a obeyi ne yam aka ɔbrakyerɛ mmerante ne mmabaa mpanyin ne mmɔfra abom ayɛ wɔn nipa koro a mpaepɛmu biara ani wɔ mu sɛbe mpanyin wɔ hɔ ansa na wɔwɔ ɔhene abɔfra nso hu ne nsa hohoro a ɔne mpanyin didi eyi nti Brako hui sɛ obi amfi ase a obi ntua so no ɔkae sɛ ɔbɛbɔ mmɔden ato ɔbrakyerɛ nkɔso feku di a na wahwehwɛ ɔbrakyerɛ yiyedi ne nkɔso biribiara mfi ase nna fam sɛ wɔwɔ akoko a ɔbrɛ ansa na wɔpue abo awia na wɔtutu anantew no sɛ Brako nso brɛ wɔ ne feku a ɔpɛe sɛ ɔtew no ho ara ne akwansiwode a ohyiae kan ne beae a wohyiae ayɛ nhyiam anka ahemfia na eye nanso ohui sɛ ɛhɔ yɛ beae bi a ɛnyɛ bere nyina na ɛda hɔ anka ɛgya betiani fi na hɔbae a wobɛtumi ahyia nanso wo ne hena na wakɔ n'anim akɔsrɛ nade akwansiwode a ɛto so abien ne nipa a obenya wɔn sɛ edinatufo de wɔn atuatua feku no ano afei ohui sɛ nipa a ogya wɔn hɔ kɔɛ a wɔte kurom hɔ no ne tutu mpanyimfo bi dwuma a wodi ara ne sɛ wotu nipa aso di nseku ka nipa ho nsɛm twitwa nkurɔfo anantin nanso wama eyinom mu biara antu n'abasɛm ɛnyɛ no abasɛm mu onya aboafo a wɔde wɔn ho mae ka ne ho tew feku bi a wɔtoo no ɔbrakyerɛ nkɔso feku yi yɛ ku bi a ɛbɔ bere nhumanimfo ne anihumafo nyinaa anim humafo nyinaa wɔn a wɔn ti abɔ bew mpanyin ne nkwakora bɛdɔm feku yi bi mmerante ne mmabaa yi wɔn ho adi sɛ amama de wɔn ho man som feku yi da a wɔrebue feku yi ano no ɛsɛ w'ani da no pɛni bɛhwɛ ɔbrakyerɛ abɔnten so mmabaa ne mmerante a Brako di wɔn ano no to santen de nnwom ne ahokeka pere ɔbrakyerɛ abɔnten kɛse no so mmerewa ne mmabaa nso nenam wɔn ho rigye wɔn akurum sɛnea da no ɔman mu no nyinaa bɔ otwi yi wɔn ho adi sɛ onipa koro no ma wohu ampa sɛ duakoro nyɛ kwae na nsateɛ biako nso butu fa ade wɔ fam a entumi wɔbɔ bɛyɛ nɔnga bie nkosi nɔnga biesa ne fa no na prama kɛse a wɔrekohyia wɔ so no ayɛ mma sɛ be woto w'ani a nea wohu a ne ntama ne nnuku ahosu ahorow a akeka ahobom ama ɛhɔ ahyerɛn sɛ anɔpawi a ɛrema ne ho so bere a ɔmanfo hyiae no wɔto nsa frɛ nana ɔbrakyerɛ hene nana yɛ boafo ma ɔbɛtena wɔn ponti ma wɔn ɔda a ɔmanfo ase ne ɛhoran a wahoran no afei
osanda won ase ne adwempa a wanya ma watu feku bi rehwehwe obra akire nkoso nanso isane se akire nim da ho a wonya nkyenti oto nsafre Brako se omekasa nkyere omanfo nkyere feku no botai ansana se owo asembi ka waka bere a Brako begina omanfo no anim na oma na ni so hwe doma a watwa ahia no ne koma ball no pa nanso isane se wasoma obanyansafo na enye na montentu nti wansuro ogina ipintin se oberema odinidi ni obukan se nana obra kire hene nana no mkro ntru ni akwamu mpanyin ne mofra mrante ne maba atwentwamfo a wontwenko na wako chenchembemu a otu mutu a wasai wakrabo enya ko afre ma obi mfre won na woboje so kwabafo a obo ebuma ode hye na abrafo meda wase se me ne feku yi to nsa frɛ mo se mo meka ye ho na ye mu ye feku yi anu no modi ya ni je ni do abebu nkama fa prama yi so se mo rebeboa ma ade ye yi adimu yen feku yi ani pai ni na ahibie abumpo yempue bi efei na wori yen aba eduo abetu yendin yedansa so yedabom so bijedi se enunti na ebia gwadate enunti na obiara aba ha se orebehwe akoko a wawo no abema no tiri nkwa ne aba atenase erinche na ebia yefia ase apue abo esisifi na esififi na form ade a ema enanom ne madoma nyina akọ ndana enunti se yerififi sen na ema feku yi ne obrachirema nkoda na momma enhaw yen yenti eyi ye asetenam apredi no bi aranen se akoko ya tutu a ohwe ase sorry santo ya so kosi se obegina na nan ebiem so se onipa mu no saa ara na ebia feku yi nso betutu ahwe ase asori egina pintin anen enu nti se eye na ereye se yerehwe ase a obi ntu yen abem ni ayeresre ne se mubeso yen sisi ebia modengbo nko na ebu musu abasa so ni a ehye mi nkuran a ema mi hu anuanom bi se yebetew obrachire nkoso feku yi ne bia koye ni do a obrachire manji no edi chire mi fi ma abrewa ne ma akra ekura akom kosi atoye nchema eto mi a se enya omanfo adaro ma anka menkunimdi dan ncho no sania obrachire mmerema mea mpanyin no mofra bo pankran se nipa akro ko oja eto mafu num no ma me hu se ahodin bi wo nkabom mu se obi etukwan akoye nkuro akasi no mu ejen nani ahwe nsama ahoro a wakyerɛkyerɛ wo agwadi dan ahoro anim no a anka obehu se saa agwadi dan ahoro yi mu faye nipa bi a wakeka won ho abomdia nsakoro nwere eduru tekrema nso hia tekrema apem a etopiti enunti ne saa nkabom no bio se yato yen ani hwe yen obrachire man yi mu a yehu se yetisika so na nso yegwanja sika kowo ntwetwe wo ama kowo ntwetwede wo ama nhoro so se yerekwahwe sika ma sika yi yen akwa ma obra ne yen diasi mede me wani da so se nia ebetumi eje yen kwa nko ne nkabom nsamanfo mpo se wo pe won dodo na me ne ate asefo feku bonya ade a edafem eye ade ehia ma ahofama ne osom ehia ma ahopechi ehia ma obu ahobrase
ni dɔ ne biako yɛ a baaba dɔm bi nnimu ehia ma ahofama ehia ma abodam eyi nti ne amerehyɛ me nuanom ɔbrakyɛ nkɔso feku ne ahopakyi ne ahofama bio ansa na yɛbɛtumi asom yɛnku yi asom ɔbrakyɛ man no gye sɛ yɛhwɛ yibɔre ahorow a ɛte sɛ ewuduru a ekum feku bɔ no saa bɔre yi ne anihaw menasepɔw ehi eni ɛtrantɔn ahobu ahomaso anototo enibere ahoyaw nyiyim katawo deɛ so na bue obi deɛ so abasamtu ntwiri mpi nyaatwom kunsum enimtiabu ahopɛne panyin adi mewɔ anidaso sɛ nana ne mpanyin bɛgyina yɛn akyi de wɔn ntaban akata yɛn so aka yɛn ahyɛ wɔn ase sɛ akokɔ tan de ne ntaban butu ne mma so bɔ wɔn ho ban no nea otwa sɛ nim sɛ na akyi akyea ɛno nti sɛ ɛyɛ na yɛrefom a yɛn mpanyin fa ɔdɔ nteɛ kwan kɔntɔnkye no nyansa ni ɔbaako tirim eyi nti ɛyɛ a yɛbɛto nsa afrɛ nana ne mpanyin ne wɔn a wɔwɔ osuahu ne nimdeɛ no ma wabɛto wɔn anum ntasu ato yɛn tɛkrɛma so efisɛ sɛbe onipa wu a ne tɛkrɛma mporɔ obi bɛbisa sɛ na yɛn botae koraa ne den yɛn botae yɛsin pɛ ɛne sɛ yɛbɛhyehyɛ ɔbrakyerɛ yi yɛdi ne nkɔso nea ɛdi hɔ sɛ yɛbɛka yɛn ho abom sɛ nipa koro na yɛnam saa yɛ so aboa ma botae a ɛdi kan no adi mu nea ɛto so abiesa sɛ yɛnam yɛn nkabom so bɛboaboa yɛn ho ahyehyɛ ɔyɔnko yide minim sɛ saa botae huru yi ho du nafem ehia ma ahopakyi ne ahofama akukuduru ne boyasetɔ ahosisiw ne anidahɔ sɛnea maka no mewɔ anidaso sɛ yɛbɛbɔ mmɔden ayɛ nea yɛbɛtumi de aboa ma yɛde asesɛw ɔbrakyerɛ foforo nea ehia ne sɛ obi rentwetwe ne ho mfi nkɔsodwuma horo a yɛbɛyɛ no mu bio sɛ obi remfa ɔkasa anaa ne yɛi ntu yɛn abasɛm mewɔ anidaso sɛ yɛn panyin bɛka yɛn ho akwaniasɛ nyinaa mu ayɛ yɛn mmoa ma yɛn botae a yɛkura yi atu mpɔn yɛnim sɛ kɔsankɔ bifo te ɔman biara mu nanso nea yɛrehyɛ ne sɛ yɛn sa a yɛretu yi de obi yi ne ho fi mu a ɛnyɛ yi bredu enti yanom moma yɛmmɔ yɛn danta akwan mfa nkɔ ɔsa no mini pii ka bio ne America bio ne sɛ yɛdamase mesrɛ na ɔbrakyerɛ hene ma wabue yɛn feku ya no ama yɛn ampara brako anotɔi no na ɔbrakyerɛ hene sɔre ma wɔde nkyini gye no akurum ansa na ɔrefi ase akasa saa bere na gwam atemdin ɛsɛn anoda so tio ɔrekaso asontonko ɔde hyɛ kronkron kasa ɛsɛn anotɔe no na ɔbrakyerɛ hene kaa ne menewam frɛ ɔteame kasaise ɔteame wobɛtie na ato ɔbrakyerɛ man krontiri ne akwamu wusi ɛyɛ me ahohoahoa kɛse ne anigye a ɛnni kabea sɛ ne ɔbrakyerɛ mmerante ne mmabaa aka wɔn ho abom atew feku bi sɛ wɔrehwehwɛ ɔbrakyerɛ man yiyede ne nkɔso sɛ wɔyɛ no saa ne sɛbe mpanyin to saa na ɛwɔ mmerante di mu mifi pere hwehwɛ sɛ ade a ɛte sɛ bɛba ɔbrakyerɛ man mu ha menha medikan mada ɔbatafo a odi kan so ogya ma wɔbɔ agu wɔ akyi no ase me atenankongwa da so ase amen saa nso na yɛda mmerante ne mmabaa a wɔde anigye ne ɔdɔ abam feku yi no nso ase feku bɔne feku yɛ na fam ɛyɛ ade ehia ma ahopakyi sɛnea mo
tete nani Brako aka deda no ne amehwe ne se mubeyi kunsun ne akame oyi sese oyi etime no hu oyi etime ne bone kwasiare ahantan ahomaso eni a etranton eni ama emfata ma obrachini no afimumu monkai se feku bomu enifre feku monhwe na mo mpakanfo a mo bepa won no nye nipa a wowo ahofama nimdeɛ nhumu ojoni odo nipa a woye madwema a won ani nso ye hegya na wodi mu monhwɛ mu sikasɛm nso ho asɛm yi sikasɛm ya ade a ebubɔ feku ɛno nso ama feku no anye ɛno nso etiefo mo fa nkyɛ me ade atoto me ɛno nso ma feku gyina ɛno nti monhwɛ na sika anto obi hinti dua ama mu feku no anye nansa oman ade mene mempanyin hye mobɔ sɛ yegyina mo achi awia ne anadwo etosi chio etomfo atio momfrɛ yɛn na yebeso mu sisi epia meda omanfo a wɔbɛboa ma adeye yi kɔɔ so wa no ase mede anigye bue feku yi ano nana anotɔe no atumpan jenu akurum ne awotea ne onio etibrinkese nana otensa guare bomuso nana ote ensaaso guare bomuso chenchen bemu a woto umutu a wosi wosɛe wakorabo ɔtwɛntwɛn kwen a ɔtwɛn ɔkwen a na wakon ɔdɔtɔbirisi a ɔma nase nwini agyaa ne agyeman na nade se kron mone kasa moni ahenewa efei na ato anigye ne asaw da no mmea wogoru adenkum de egoru no gyina mu ma obiara a ɔba hɔ pene wo Sabi na obrache mranti bi ama Brako so asi kon ho de no kɔ Tibeti. Wode anigye ne ahurusidi sara kosi odasum. Anigye yachi no na afei ato nhyehyɛ ne ntotwen. Obrache nkoso fiku yi wɔn ho adi sɛ no merima. Wode wɔn ahoɔden nyansa ne nhyehyɛ a emu onimdeɛ bun yire wɔn ho paapai mron yiyi nsuka siesie kuro no ani mausi hɔ a uhu sɛ ampa sɛ wugina obrakyerɛ abɔnten so wɔn ka bom ne biako yɛ no ma wɔto mron a woyi no biako bɛnu sua enia yɛretua so afi kratafo a wato ne din ne amani bere ne mema ho do mpanyin se nea ofuru duapa na wopia ne to obrakyerɛ nkoso feku dan feku bi a obrakyerɛ mpanyin ne mofra mrante ne maba mmea ne mmarima de wɔn ho mai sɛ wɔnam so de besum obrakyerɛ man sɛnea Brako kan da wɔrebue wɔn feku no ano sɛ ɛyɛ wɔbɛto nsa afrɛfrɛ animdefo bi na wɔbɛkasa akyɛ wɔn no wodi so ma dabi wɔto nsa frɛ onimdefo enyanko afrɛ ma ɔbɛkasa kyerɛ wɔn Brenu du so no Brako de owura enyanko afrɛ kyerɛ feku ma no eyi akyi no owura yi begina asenka agwam na asɛm a ɔkan ne sɛ minua no obrakyerɛ man me da mo asese mo amu me abomfia na mato nsa afrɛ me sɛ ene me anka minnim sɛ me nse na me mfata yi me mekasa nkyerɛ mo ade a mayeyi ama makai mpanyin asɛm bi a esi otieku akuma ye akuma jamrampon akuma ye akuma jaachi akuma ye akuma nkumetia me nsani mo maye nka mo nya no akuma praban wode kɔ dutan bi ho a wɔrebu akyene no nsamanfo mpose wɔpɛ wɔn ho dodo na ate asefo nanso ne a ɛyɛ yaw ne sɛ ɛyɛ
atiasefo di wɔn ho akame mo a mo wɔ ha yi anhwɛ a obi anya ne America yi bi nhui ade a mepɛ sɛ meka ho asɛm kakra ne amamaye obi bebisa me sɛ hena koraa ne ɔmama mpanyin se ahoɔfɛnko na amamaye nko ma adwene mu no megye di sɛ ɔmama ne obi a ɔyɛ ɔman bi ma obi a ofi ɔman bi mu ɔmama ne obi a ɔwɔ di mu wɔ ne man a ofi mu no mu ɔmama wɔ anuonyam ɔyɛ nimdefo ɔyɛ ɔnyɛ kwasia mankwaa kristoni oni amantirenu ade ɔde ne man ɔnyɛ ɔmansotwefo onye adanmude nhyɛ kɛtaase odi ne mpanyin ni odi nse ne anembo ne man ho mmɔden ɔhwehwɛ ne man ne manfo yiyedi odi akoten ne adɔnten ne man mu adeyɛ ahoro nyinaa mu n'ani nwu ne man anaa ne kuro a ofi mu no ho ne man anaa ne kuro ho dɔ ne nkɔso ne n'ahia asɛm odi nokware wɔ n'adeyɛ nyinaa mu ɔnyɛ ntwiri ɔyɛ obi a ɔwɔ odwo ne ahobrɛase so we a wote ha betumi asi wo bo akaze meyɛ ɔmama boya nafa ɔman yi mekyerɛ ɔbrakyerɛman yɛyɛ man nea ɛha me biako ne abusuabɔ ne abusuaban a ɛyɛ a yɛtiw akyi dodo na mpo ɛyɛ sɛ ɛfrɛ nipa bi ani no ɛno nti wontumi hu afoforo a womfi wɔn abusuam ne enuanom no yɛnam saa abusuabɔ ne abusuaban yi so ma yɛ ne afoforo ntam tetew sɛ woyɛ ɔsonani sɛ ɔyokuni a ɛnkyerɛ sɛ ɛsono wo na ɛsono nea ɔmfi saa abusua yi mu no yɛn nyinaa yɛ nipa fua ɛnso no ɔsonani na ɛnso no ɔyokuni nea ɛyɛ awerɛho ne ɔkasa a ɛyɛ a yɛmɛ atwa ɔkato yɛ ne afoforo ntam no bomu dwenfo ka ɔkasa ahorow abiesa nanso sɛ obi kɔ wɔn kurom hɔ a obehu sɛ mpaipamu biara ni kurom hɔ obiara abɔ mmɔden sɛ obesua saa kasa ahorow yi so eyi nyɛ nkwanim kasa bi nyɛ kasa bi akoa eyi nti monhwɛ na moamfa ɔkasa anaa abusua so emu ayɔnko enimtia maka de dawo sɛ ɔmama ne obi a n'ani nwu nea ofi ho so wutumi si wobo de ahoaho aka sɛ asɛmasi anaa ɔbɛnten na ne me sɛ wutumi yɛ eyi die a woyɛ ɔdehye woyɛ ɔmama so wutumi si wobo ka sɛ meyɛ ɔbrakyerɛni kae sɛ wosen akyi nyɛ da ɛhɔ na ɔtaforo obi nso mfa ne nsa benkum nkyerɛ na agya amanfo so mo a muhyia ha ne titiriw no mabaa mfa mo ne yɛi ne mo kasa nkyerɛ sɛ mo ani wu sɛ mufi ɔbrakyerɛ ha anka wuhu ɔbrakyerɛ ababaa na din a ɛfata no a ne danso obiri sɛ ankye aba ne honam ani sɔw srade n'anim biri sɛ ɛfo ho ɔyɛ otuntun kobire nanso ɛnɛ ɔbrakyerɛ maba adan ɔbofa dadefa wɔn a wɔnyɛ biribi na wɔnyɛ hoya wɔyɛ damu saa ɛnɛ sɛ wo ne ɔbrakyerɛni rekasa na wɔamfa pɔtɔ amfrɛ mu a na ɛkyerɛ sɛ ɔnkɔɔ n'anim so ɔmama yɛni ɛnɛ sɛ ɔbrakyerɛ mmerante bi a watutu akwan akɔ amanten so san bafie a wobu wɔn sɛ wɔte amanfo yi so sɛ anihumafo
won nkwa anim susudua ne den se wutumi de brofo fra wo kasem a na wakọ wanim wo ka brofo frenchem a wakọ wanim wo se atade a efi biara nka ani a wakọ wanim obra kire da so sofango akane a enti won kọ anim ye so eyinom na ekire nkwa anim dabi obrachefo na emafo bi bakrom ha na wohwehwe ne se won a awofo won awofo ne enuanom besom won se ahoni so yi ne nkwanim so yi tumi ma omanso won sanka won nanka na wohwehwe ara ne se wo benya bibi afi obrache hade akọ sense wode bibi bebre obrache man onua yi tumi ye omama ye ni amehia mo ne se dan nyina obiara bebisa ne ho se dan na metumi aye ama obrachweman kai se abrewahwe akokọ na akokọ hwe abrewa enye obi na dodo ana nkwa tenten a obedi wo wiase no na ehia mom nia obetumi aye wo ne nkwa bre mu no na ehia nia waye wo owia krom na ejedi no moma ye nya bi wo usukrum den na watumi aye ama wo man buafa ye kuyaman monhwen saase a etwa obra kire ho ahia nanso awerɛho sam ne sɛ ɔkɔmposa yɛn awia ne anadwo evidence so efi ani haw ne akwadworo efi yɛn adwenhare ne adwenhuhu yɛn adwene ne sɛ obi a wakɔ sukuu de ɛnsɛ sɛ oso nkranti mu minuanom so eyi yɛ mɔbɔ so eyi nya mɔbɔ so nuan horo a egugu nkanchen ne nkrata mu a efi nsase horo so ba yɛn hei wɔn a wɔyɛ ho nnwuma no nkɔ sukuu da na ɔkwan bɛn so na wutumi bɔ saa nuan yi ho ban a ɛnsɛi na yɛn nsa ka mom a ɛho ntɔ kyima ho so enye abenfo a wakɔ sukuu na wɔyɛ saa nuan yi ho adwuma afei onua so wadwen nye adwenhuhu nia yaw ne se awofo bi ne obrachreman a yetimu yi bua ma saa adwenhare ne adwenhuhu yi di mu opanyin pe payohia hu asɛm ada bi obisa ne ba kofi animwu a na wakɔ sukuu awie na opese oyɛ kuya no si na entime de wokɔ sukuu sɛ wie na san betena me nkyɛn wɔ nkyekire yi so yɛ kuya asamasi ana obenten a wone no kɔ sukuu no wuhu ni a wakɔtena ne dibre wode wokɔyɛ krachi dwuma yi bia anka wochi wa mama to misika egu onua so eyi nye bobo mi wani so ade hu sɛ mo a mo mpanyin brako aka mo na akwantu mu nsɛm pii na ɛtoto no wɔ akwantu mu no yɛ ade a ɛtaato wɔ wogya wɔn nchi kɔpere hwehwɛ bota wɔpere hwehwɛ bota wɔn ani nea obi atukwan akɔ nkuro akɛse bi so ya anka ebi a obete nea American yi ase mekai da bi a mekɔ ma adamfo bi nkyɛn wɔ nkran menama na mihia abranti nuonyamfo bi bere a adamfo no hu me pɛ na ogyinae midu ne nkyɛn ma otia me sɛ obi a oni me otia me a migye so no asɛm a odisi achi ne sɛ ɔsrɛ me ma no biribi ntɔ aduan ni na ɔkɔm de no hwɛ damfo yi fi ne soro besi ne fam ɔyɛ onipa a osipi sita ne baabi mu no dwe kasa a ɔne me kan no yɛ pɔtɔ a emu da hɔ ɔka abrɔfo eyi kyerɛ sɛ na wakɔ sukuu pɛn bibisa no nea ofi ma ɔkyerɛ me bibisa no ne nante se ma ɔno nso kyerɛ me sɛ wawie sukuu na waba nkran sɛ ɔrebɛhwehwɛ adwuma ayɛ na nka nea ɛsɛ ara ne sɛ mede me nsa hyɛ me bɔtɔ mu yibiribi ma no nanso
meye eyi a na enye nkuran a mere hye no ne se onko so ntina saa adesire yi mu da bɛn na yɛn ani so abon no bɛpɔmpɔn ama yɛhu sɛ obi ni dɔte dwuma ma ɛmo no ɛnɛ ɔbrakyerɛ mante ne mmabaa pii tete nkuro so sɛ damfo yara pɛ wote ebinom ho nsɛm a na ɛyɛ abofono ne asefem ohia ne kɔma ma wakofi nea anka ɛnsɛ sɛ wokofi yɛbɛtwɛn akosi da bɛn na yɛhu sɛ ɛsɛ sɛ yɛma nea yɛte hɔ hyerɛn mewani da so sɛ mubetu nipa akokɔ nkuro akɛse a ɛwɔ yɛn nsaase yi ne nsaase huru no so akɔhwehwɛ mu nuanom a wayera no akyi kwan ama wasan aba wɔn akyi abeso wɔn kranti mu wɔba monhwɛ na wama nkwakwadua ase tena anyɛ wɔn de momma mo feku yi nyɛ sɛ ogyaten monkae sɛ batafogya ago wɔ akyi monhwɛ na momu madwuma no nyɛ nhyehyɛe bi a mobɛgyina so de abu mo feku yi mommɔgye tie a mobɛfi mu de ayɛ ade pa bi monkae sɛ kwaakye ade yɛ fɛ wɔde sika na ɛyɛ momma nnɔboa nyɛ mo ho ade monkae sɛ obi dan bi munyi da bi to hɔ a mode bɛyɛ amansandwuma de aboa mu kuro yi nkɔso nea ɛyɛ anigye ne sɛ yawda yɛ asase yada a wɔnyɛ haban mu adwuma wɔ asase yi so da no de obi nkɔbaw enti momfa saa da no nsiesie mmɔnten ne mmorɔn so me nuanom monhwɛ na obi anyɛ ne ho onifirefo ne onitefo wɔ mo adeɛ mu eyi sɛ efeku mommɔden sɛ morenkwati mo mpanyinfo wɔ mo adeɛ mu ɔpanyin ni biribi a ɔwɔ batwɛw mpanyin si tete asoɛ wɔ nsoɛ hɔ ɛnɛ bere yi mu a anibue mpepaamu nyansahu ahorow ne abɔde ho hyehyɛ asakra yɛn asetena yɛn susu yɛn amammerɛ ne yɛn su nipa pii wɔ asetena yi mu a wɔhyuro nsakrae wɔbu nsakrae biara sɛ abusude ne akyiwade ɛwom ebi a ɛnyɛ nsakrae nyinaa na ɛma nkwanim wɔ asetena mu de nanso megye di sɛ nsakrae biara a ɛma nkwanim no yɛ nsakrae pa eyi nti munsuro sɛ mobɛdan mo ho afi tete asoɛ yi monhwɛ na mumu akanifo nyɛ nipa bi a wɔn ho ntokyima wɔnyɛ mo kɔsoro ma anɔpa hyerɛn ne batafo hwɛ de kɔ adidi maka dedaw sɛ momma mo ani nye mo amansɛm ho nanso monhwɛ na moamfa fekuru yi anhwanyan ɔman mone mu mpanyin a moasisi wɔn no ni mɛkae me bio sɛ ɔmama nyɛ ɔfatwafo ɔnyɛ asiaberenyawa ɔnyɛ wɔsaa nkɔme ɔnyɛ ate akɔsewa ne nsɛm nyɛ nkɔnkɔnkyene ɔnyɛ ɔpempemsifo ɔnyɛ ne ho ɔbosom kyerɛ nantwi wɔmfa no mfa abɔnten wɔmfa no mfa mfitiri nso ɛwɔ nea wɔde no fa nea mesrɛ mu biako ne sɛ monyɛ nyigyim wɔ feku yi mu munyi animhwɛ biara mfi mu ɛtɔ ha a edum ɛtɔ ha a ɛdɛw bɔɔman monhwɛ na obi amu adɔnaten mpanyin sɛ wɔba saw asaw bɔne a se no sɛ wasaw nyɛ fɛ na nse no sɛ ɔkra tete ugu mu momfa mo ahoɔden mo nyansa ne mo sika nso mo momma mo mahodɔ nhyɛ mo so nkosi sɛ mobɛtu otintinye nsisi emim adamugyede kɛtaahyehyɛ anihaw akwadworɔ apɔmpɔmpɛ ne ɔhyɛ kete afi ɔmanyi mu nea mede rewie ne saa afotu semi ade a ɛkorɔn a wobɛtumi ayɛ de ama wo tamfo ne bɔne fafiri nea wo ne wadwene inhyia no
abudwo kyerɛ fa wo koma ma wadanfo ye nhwɛsopa ma wo ba fa obu ma wagya yi supa edi kyerɛ na nani agye bu ho na yi ɔdɔ kyerɛ amansan nyinaa. Mutumi ye eyi a mobɛyɛ ntwima nhyia meda mo ase ne tie. Onimdifo yi anotɔe no wɔde nsɛmbɔ a ahoɔden wom kyerɛe sɛ na asɛm no atɔ ngasum. Feku no mufo no tu Brako sɛ onyina wɔn anan mu na onimdefo no ase. Brako daa no ase ne afotupa ne nimdeɛ a emu dɔ a ɔde ama wɔn no. Ɔhyɛɛ no bɔ sɛ wɔde wɔn ahoɔden nyansa insinianem bɛsom wɔn man. Nea ɔde srɛ onimdefo yi nso ne sɛ sɛbe aduasa yedi adibio na ɛma ahoho srɛwe yeni adidibio na ɛma ɔhoho srɛwe. Eyi nti mewɔ anidaso sɛ da biara da a yɛbɛto nsa afrɛ yɛn wura onimdifo yi no ɔrennan na ɛkyinkyerɛ yɛn. Yɛda wase da wase adekyea yɛda wase. Etiefo ɛha ɛna bere bɛma yɛn ho kwan na yɛde akenkan yi asi ɛme sɛ mere aguan agya yɛn enti yɛrentumi nkɔhwɛ comment section hɔ nanso ɛyɛ next week yɛbɛhwɛ comment section hɔ akenkan nneɛma bi a ɛwɔ hɔ. Yɛda obi biara ase sɛ onya abere ɛtena se ɛhwɛ kenkan me yo Tuesday edition ene ema yen enyamo a anka yen dwumadi agu nanso esane odɔ a mo ma yen nti moda so ahwɛ yedi ntia kese nso ekoma obi biara a ɔta ehwɛ Akro life you yemodin yede ntia kese ekɔ ema obi biara a ɔhwɛ Akro life nyame nhira obi biara sɛ mo hwɛ yen a wɔn a ene wɔ ma dwumadi kɔ so pa yeyi onyankopɔn a wɔn a wɔma adwumadi kɔ so pa ɛyɛ sɛ Joe the cameraman you bɛhwɛ sɛ ochinchim afiri no funuma wɔ ha enye easy ɛna yɛn producer na Safo Refianko ɔno nso gyina ha kyia oti ma omu so kɔfɔm kakra you wɔ adi dwuma no ama ayɛ fɛfɛfɛfɛ enti dasene yɛbɛsan ahyia bio na wɔtwa yɛbɛsi no yɛbɛsan ahyia no num pɛpɛɛpɛ na sɛ saabri mote yɛnka ɛwɔ mo afiri so na yɛde ba bɛsɔre dia na kenkan yo kenkan yɛn a yɛdi dwuma hu kyia me me nyame ba ampem daako me ne me maame anti apena yo maami bi ɔne ba woko disco wahyɛ yellow nti ne yɛahyɛ yellow ɛde Akro life bye bye yɛbɛsɔre